Kan adiama wo Shannon Sonsa Kaseboya yade abayi Nana kaja second plan mecha na dawroma wode adansie mu nioma asoyasene afei Twiscore energy food drink onya bia wawie kura and point homeopathic clinic semen kan cho say wo pa baby papa obetumi asaw yade a won mo cha na wo se wokọ afei secure sanitary pad opai awose dane dan nyina wotumi secure yene ayaje adwane atena se ana no peba kan semi eyeme Akosua Odehyieba Kodie Boaten mene OBAAPA nana ya ketre Adesma ma yeshe kasebono ase asante hima nana kunedu yadom enwada oyoko ebusua ye wo asante memo ekoja simpie so ese otumfo eyese wamode hye ne daye a wansore na okwekura wobra wodi mfinhia no edurokron ebaako eno enam so ema otumfo oseetitu abebi oyo otoso mienu asante menra enso eje eyie no ya wodo so ede ato ganafo nyina enimo ese eyampa asante hima enso edaya wansore na asante hima edia na nebusua edeto de so eye nana ama kunadu na obetena bedware so esa asante hima de eye nana kunadu yadom ye otoso emieno na amadebo echese wedi emfinhia no enum ewo bra no ya asante hima na eno edanchen ya nana efia kobi sewa ampem ye otoso emieno efri ho no ena asante hima nana kunadu yadom ye otoso mienu ebetena se ese asante hima na otumfo eto aso kiremu se nyame eya adomu a womo ede hihye egu akwam a womo bedi ne na wotweda enu na chi no kra no womo ede eyi ebe hihye so Sala pa yo sia no se no mo trase oba no ala na asante hima jase koto sini konson be ma kidase ne na gogo fu hima kidase hima pese betu nanim ba ene de tumanim se mabrewa na no ya wada odo anopa wo to na wa sorry yo se de betu man se na asante hima koto ko hina brewa ya wada no na no dodo na die so anopa no na de bibia Ewiemwa sebe hunde ye kan sebe juma no dia obedi no aso so ko na ho so na no yes e kram se me ko na me wa hantimi yes mo tram na me fantum yo se sebe ba sa wo tukwan se be tu na mo no na sebe se flat and mine to manim na se do we bia so jai na o be de asie no o to ho ne ma na shishe bia ya mana na Adesma ma eni ayekotie ye eye asante menra otumfo osetutu abebi oye otoso emienu ena wote se okase na chese ne nua panyi pa ena eda for me na enu nachi ewo dwumedie kura no ase no otumfo ede ya konsem ekọ ede ma Ghana mampani John Domani Mahama ena afei ebusua womo ahwe womo ade hye nwotwe anano ada ukwada briche bo Ghana enam so amanipa nwotwe ato yanom ewo ensiedo wo kyerese eyewe ye Ghana fo nyina eyie nti nyina ye nsom na ye nkambo ne nyina ye ntwa dwadwo embomo na oto so ekyemu se yewra Alhaji Mutala Mohammed ena afei nipa enson a womo aka womo ekohwe womo kwa ewo bra na womo etu kwan akodi oman no edwuma no wase wei ababa ya re sempa wo bra wote ye no na kyese neni atete pa na adanse hene opeja kwatwe bonsre free ye oto so emienu wono ena gina eyesimpie so obo amane de siye ananu kwada ewo na sase so a meka say otumfo osetu ababio ye otoso mienu asante menra enso ede ya konsem akode amagana mampani John Domani Mahama na afei ebusua ni nyina Afida nanu wo kwada we ho sam no ye na kase ato Ghana man na efri ho no munsu agugu a jasa Ghana yate ho ase a enye ye no enkom hye ne adi ye dodo no na asase eyiriti wo hwe nkofo Facebook ni YouTube no so a ane obehunu asofo bepia nkoma ya war mo kire se wo mo hye ho nkom ane ade anya asem kecho makora ebi mo kura po kire se Dr. Manebo amaya wo no na wo ya Ghana defense minister no wo mo tonsa kura de friend pen se wo ba benya nkwanhia ma ne nyina mu no
wowura ne de nneɛma bi yiyi ne ho ano anam sɛ aban mu wo ba fa dwumadi ati sei na de to ho so a na asɛ wugya wo no makɔ na akɔgye adiye ne ade ne mu nsɛm akɔ bibie wo nti no ama panyipa no antumi anya kwanya anya so kora frantie de nyankoropon wo ɛka ne kyerɛ no na anum wo no ama na wɔtwe mu Ghana mampanyi anam ne somakorofo fa no sɛ nsɔre ne ho dwumadi apanyipa yo kasa de ma no owura Elvis Afriye ankra so ade batu dwa asrɛ pa sɛ ne yaka kwana no ya yɛden enkom hyɛ ne adiye no a Ghana fo asofo binom anko na ehufo binom kyerɛ sɛ wɔn ahyehyɛ ɛne adeade a nam so nti ɛwɔ sɛnka aban ne di so na so wantumi ampa so amfantie no efiri na de kure Ghana aban ayɛ nhyehyɛye na saa nhyehyɛ no aban no ayɛ no yɛ sɛ woni ayɛ a wo nkom hyɛ wo adiye nyame aso daye nyame ayi bibia kyerɛ wo brama mpanyina tena yɛ na bɛse no na enya afre na akɔgyina social media so akɔkɔkom akɔkɔse biribidi ato wɔ no bɛwie kyire na asɛm no wasie wie no na afre na na yɛ akɔkɔfa saa nkrata ana saa video no ade aba na sɛ momuo no sɛ kɔba no sɛ wo ba mampanyina tena yɛ na wo ba bɛse biribidi to wɔ saa no a ɛno no kɔba no saa no atumi bua ama ban mu mpanyifo kora wo mu bibi yɛ wɔ kyire a wɔn matumi ayɛ ne ntam saa asɛm no ba yɛ no nkame yɛ sɛ asɔfo pii no a ana ɛde wɔn matum ano atomu a wɔn mo kyerɛ sɛ asɛ ano hyɛ dodo ebi mo so agye atum aya wɔn mo kyerɛ sɛ wɔn so bɛsom na wɔn ma somsom pa sɛ ne Ghana ban ade ato dwa no owura Elvis Afriye ankra ɛwɔ saa asɛm kɔ yi ho no wɔba bɛkyerɛkyerɛ mu die nti a Ghana ban ade asɛm no ato dwa sa. I am saying that most of us are aware of various and diverse video, audio clips, TikTok, etc. of various prostitutions of all kinds since the unfortunate incidents of last Wednesday occurred. And most of them, when we go behind the scenes or even on air, they say that when they see these things, they do not have any means of getting in touch with the individuals concerned or the government officials. And so we decided that it was important that we create an avenue and a channel to be able to manage some of these things because a lot of them have serious security implications. I was sure why I have any pio casa Adama Ghana buying a fan sorry no more GDA so you were Elvis Afriye ankra. Na Deputy Lands and Natural Resource Minister Odehyieba Yusuf Sulemana wonoso e de atodwa se anano breach ye abo Ghana no chese obi a akano na woto so echemu se Yira Mutala Mohammed ya na wono ene ye waswafo a na wohwe environment ene eho enkekaye eso wose wohyehyɛ nneɛma bi ananka eba beboa na ekwan ye befa so a ye betu efom agudie no wose wo hyase kra ya eye bail bi na ko pese wo de komra hye bedwefie li 2462 ya na ko wo se wo mo begye atum na wo hyase kra na wo hwe kwan yo befa so a obetu eye efom agudie tu wada wo fa koti kwan so etu efom agudie no na wo se endro wo hyase no a nche bi a na yete se wato nananum e wonsia da wo kyese wei bebi adru no e wo so wo mo eto so eye adwuma pa na wo pese wo ye edebo oman Ghana. Indeed, Honorable Murtala was working to get it repealed because it falls under his ministry. Okay, so I believe that my minister, who is the Minister for Lands and Natural Resources, has been asked to have an oversight over that ministry. We will be discussing this, and then we'll see where my nephew, Honorable Alhaji Dr. Murtala Mohammed Ibrahim left it, and then we'll Yira Yusuf Sulemana, Deputy Lands and Natural Resource Minister. I was asking Korea one and now so for Binomakasa Ajafa home. Reverend Isaac Bafo Ajayi, one of Wasafuye France, Perfect Faith Arena Baptist as a Funua, one on us of Pania, what down on what you say, woman do Mujitumupa, Nemo more dream maybe I am not by no son, yes, son, I was a to Missasa, Nasakoban such radiant ones were Yasembi, and Odehyieba the Chiro, Nasakoban sa one cannon Tamonswa, yes, a child Naju, now soon to Ambassador Abino, Sir Akobana says Swayana one million tomb.
sane ɛyɛ asɔfo mpanyifo no wɔn mo ka no aya na nokora bi ewom na mmom wɔn no obɛsere pa sɛ nya hwɛ ho ntini ɛbɛfa bro nya ho awe nkra kase nyame nyi hwɛ nkyerɛ wɔkɔda so wɔda yɛ bi akyɛ sɛ wankasa mpɔnkɔ sanwo anti na waba bɛka kyerɛ mampanyini sɛ ɔso daeɛ no mpɔnkɔ sa mampanyini enti mampanyini kɔpɛ ho kyerɛ kwan wɔsɛ saa nneɛma no nyinaa no se yɛhwɛ ne yɛmpɛ ho kyerɛ kwan a ɛne asɔfoɔ bepia nkoma mampanyini atena adeɛ bɛkyeɛ na wɔn tete ɛkwan na no kyerɛ sɛ nyame ayi nneɛma de akyerɛ wɔn wɔ no na ɛnyɛ asɛm kuma Yamika say some prophetic utterances no are meant for just an individual. Yeah, any say third party be a and even good looks said Nippon now was because who know against you. Identify who and now say menko cancer and also against you, but you might not know engineer. A far wanker or besha, I may have one on per 17 on me and your wedgman. So there's it, and the prompt attention now I was say a demand on yet because so also on the intention. So there's anti Yari Emwa. Now advice maybe we are no so and so you say let us be truthful with ourselves and to the public and with God. So it's your main I was your way, Reverend Isaac Bafwa Junior Turning Cano. Now, I watch you no Ghana for Binamo. Woman Sodiaris Rodia, I told Ghana buying anim. I just a recrano, Biayam and Penina say, Sa prophecies Nina and Cocran, woman say, I won't be any one more. I shall hear. Nya omampani so no so etosum bet emwa kra because anya oba asore hansa okwa asore kra na sadi ba ye ka kire wo mprempem ne ye de abompa ya sizia no na nya fe na wo kwotoro ana akoka kire obi se ye mfa nko mpanifo anim no mo ntro no mo mfe nipa kro no nti omofumi bi sase mo fra afi na ebegina so abompa ya na se be de afi na ebegina so abompa ye asizi saade na no ana se de nti mesre Sampanifo yesere se wati we ni de ebeboa but se ba nipa kro na fa no ho no na enye se na difo no so eba enye se afi na ebegina social media akeka ka se bia ai we mahu se we ba be yesi nti mesere se ba mpanifo ni afa no ho no munnu nya ne contact na nipa kro no yemfa ne mo I was your way, I Ghana for Binamadrencher and Yokoti. Na Central East Regional Police Command Achinipa Emienubia. Wamo esusu se wo mukura no bone a ompeso wo de free oman emo na sa asemi ekoso ewo gomua nyanya no ye no ewo gomua istemensini emo ewo enfifi mantemo nipa bienu eye Eric ncheke ya wodi mfinhia no eduasa na afei Francis Clue wono so edi mfinhia no eduanu enwotre ya wo mu bienu ene ye che wo mo anano Jordan no ade ya na yese ye che wo mo na anopa no so empemu a na wo mo kire se aposi fokodoa wo mo a pick up no registration number AGS -6849-21 na niam egumu a wo mo epese wo mo edidwane efri omen emu na police for ya wo mo ewo nyanya no petrol team na wo mo kire se wo mo sha se wo mo petrol kuro no mu a ene se wo mo ani ekoboss eni pa mienu so aka isi a womo ehwehwe mu ahu se ewedi yenuboni na womu womo sha sese womo eyi nuro no a mudu ye na chese yenuboni ampa ena womo chese nipa mienu na DSP Victor Kofi ena ye head of public affairs ewo command wono mu a wo chese womo ayade pa wo bo posifo a womo eche sankofo mienu ya baso ese womo ayade esanse ye de sase ya ekoso a ebeboa amanuboni a ekoso ewo memu no eto ebetimi etwa woto aso echem se mo Ghana for bosse ade bia efa nu bone ehu bia no wo mehwe na wo motu ase wo se wo ho na wu se ebi obi nso ne nam na niam wo yo no ase odi nu bone hu dwane adade wo betimi akwakọ yi posifu asotie na chese wo mo so ahwe kwan a wo befa so wo betimi ache se nipa kro no wo se emprempren ye se nipa bienu yi make say ye de wo mo akwakọtwo posifu ekukumu a wo mo gusu a eyemu enhwehwemu kopem se enhwehwemu ne ebeba bonte no Wombe Magana for Aswati de Ekoso. Otiano Pano Siaka Sebo Free SOMPA 106.5 Accra.
Nana Kaja second perimeter na dawroma ana no payatna sia ya kankan nsemi wo panado plywood cement ana building wires awodo iron rods roofing sheet Nana Kaja second perimeter do wo san ho ababia abekọ bia wo mode na fake wo mode na nya papa Nana Kaja second perimeter nko a wono nchen ana ne de na stamp sisuo na ade ba ko ma ne yakono ye nika na sa ye fekora kan won ye se woto ne ma pare free ne nchen a wasade guka mu de kojawo wo mpawe na pade abiem wase wo padansie mu nyoma mu afutuo ade afiri ne nkyɛn a Nana Kaja sika implemented nko a wo de afutuo ne be ma no akyera wo kwan a wotan no wo fa so abetumi asi ni kakra krasasi a na wasi awie Nana Kaja sika implemented anopɛ bomode so obekɔ ne nkyɛn sansana ne nyoma pa no de sɛ wo de si wo dan a ensuo to apetampe awia bɔ so asa wo mfa Nana Kaja sika implemented ne nyoma ensi wo dan konko hunu sɛ dan na dwiri agu efa bi bubu ana bibi etesa na nneoma ye papa akra na se kuma se ne branches no ebuso bibia ne afrai e wo 0204 355 040 0204 345 040 na won mpanyfo ani enkomo apomde papa de end point homeopathy clinic one month na benya de free waso be free yade ne nyina last stop ne wonom yade ba na ha wo chete wade uchi na no wonsie to ama wankasa wato ba ha e ka won kokora no wo afiri wiase ebusua da bi enye wo wie ye no sanse nya sa na nyame bo na nyankropon korampo no waka wasi ye ni nuabaro ne fa ama nsa yade enum adwuma ana end point homeopathy clinic one mashase one mo ye no wade no brana ha ama no one mo kambom ne wo se wo mo ankasa de abrofo duro nso ye nso one mo ye no sa pepe ama Ghana fo ye ho toyen wose wo pa wo prostate ana sempo be ma wade no entumi nsore nyina so sare wo se ye kwaku don so ano jonso ya no apurum na de ase ho eduro no anya adwuma wose bra end point homeopathy clinic na doctor fo enshow na massage and physiotherapy na nyina ta one mo ye bi a one maso ye bibia ne aframe e was 0244 867 068 0244 867 and answer 0274 234 321 na won mpanyifo eni ho enkomo anopei ye benum ti me ba cho wo kwa adwuma me ye sure se wo boboa ho kwa adwuma na wo konso a wo se wonum ti akra no eko school bomode a na peti bi ema no wonum na ti akra de benum wo de boko school no eno ene asem no anopei se wonni Twisco energy food drinker bomode a na boru amfichie wonum na kope bito na fa be yo ama akra no sanse enuane nu na ewom no akra no mu a wo be se nya enuane no bebre ewomu emane na emane ni nkum chese onye mre obegina ne nanso se kinken eye Twisco energy food drink bomode na pe bi ma akra no me se etu Ghana city o boru amfichire ho obenye bi ato ne bo ne fofofofo ya wo vitamin B and afi vitamin C D iron ene de akeka ho nyina no obenya we mu nyina afrimo me se eye tu Ghana city enti boru amfichire ho ana supermarket be bia obenya ebi ato na ye oba se obesiki ho a eye secure sanitary pad anopei se ebia wa hyase e wabunsa na wonni confidence ewo mu ase wo kwa abonten a usuro bisa se ebia wo besei wo sori a wo se eyi akode ehwemechi mame se mechi asei a da bi pe sanitary pad papa na fabo eno no wo kwa wo mo bi nhwe wechi e secure sanitary pad e na de boa e be boa abibia enti no bo wura ba bia supermarket be bia se wo pe secure sanitary pad wo benya ebi atwebo no so e wo fom papa na bo no kumasefo ye call mama excellent cosmetics e ho e na wo benya ebi atom ananse ye ho a ana wo betimi afempanifo e wo 0243 862158 mama excellence ye ne ukwa edumu a maasi edumu ubehu no na afei kwada so estate taxi station wonum a oda sempa pharmacy lane wonum a ubehu mama excellence cosmetics na wenya eye secure sanitary pad bi atonetimi aboba pebitwa no peiwai abusua waso ne ye gina ne adan ho kyɛw ye ba kase bonkare no ebeto aso Munya dinam se menya foreign call.
Hello, Papa. What about to be a new? Say me free London, Echo US. Nano crowd who cry from me, Mamma. Na Papa mo what to say? I radiate my habako. Nana could just see. Echo Bassin Penemo. There were Tonga Densi Hunyamanonso. What's your dear? Oh, what's your hole? Equoba, Messi or Bodjuma Cross like an N1. Now what do US want some man for Bondin Sana? Hey, Papa, US a Hakura dear. Nana could just see Company Limited at Jibebia. One more Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba Densi Hunyamadia. Obia sin Nana could just see Company Limited. Namatisa will be a depo Siebi, Ewakaswa. I want to be a Kutua Densi Hunyama. Na Ayano Papa. Oh, Ayano Crapa. A police station in Chanhua. Hey, a Kuaba sempre monono. Onya mereda. She, where Kurano, me and somewhere, and will be in Fufroyao. Baku, a Buakwasa Pasikumasi, and Bakuso Pocras and Cranha. Obia say, Nanako Dodgesi, a Bemaba, a Wadensium, what on cement, iron rods, banding wires, and Nadua plywood, and just said about dance roll. Tis a BB, they share a dance here, said the Korea. The pony in answer, a to football, would go more, what could you free? Akra we Kaswa Depo, any Pocras the Anokra Tonchaya, was our boo a Quaterman, Tantra Hill, Iron City, a man from. Was a beer depo Kasianso our Koshiman, Kumasi Sapasi de Porokra Danchaya, a Bisu magazine road, head office no. Were beer depo Kasianso our Dientum, a Joshua Accra road, from a swat opposite Alaji Celia, and Papa Meboshan. Tanoso, Breman, and a man from. Numbers of man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana could just Company Limited. Hey, a Kuabas in Primo. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the OBN says a prostate. Na baby, you multiple screening. Emma Huni etuasia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajo. Na dear friend the premature ejaculation. No, bear maybe I want to do for Quaquasia. As a wood dinner huagro. As a water tonte. Any ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na yamuao. A man mema mo power. A Endpoint Homeopathy Clinic. Wamu de mufua. Yari bia infections been a woho. Anasa bia wosha wofa baby na ajo. Kidney problem, prostate dear. A Endpoint Homeopathy Clinic. Kumase Ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. Ewo kronoma boy here. Ena Accra hanso so dear. Wamu jinemu ankasa. Ewo Spinters baby friend share signboard no. Udru na ubusasa wope Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebetro. For Endpoint ewo 0244 867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wamu de mufua. Kweku, minim sawa she. Me krama nane. Na so ebony show wa embaso. Mane honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but double dose got as a condom. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag. Bra, aden, enan so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ane wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab amaye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se upeta meba misha enru dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Eni herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi ejwadie nkratoyi atu. Na fa na moko
Yeko ye train wo garden ni. Na me cry ne. Mama, javelin. Oh, sir. Na plate no so e. Mama, enye plate o, eye discus. Yeah, training every say ya best ya inkunim difo. Mo asem winim say, ansa na mo bedi inkunim no. Mo hia hodin bebre. Say ye chocolate taste ni tu nchen a. Ene fota e what Swiss comunu kra energy boosting vitamins ni minerals a. E bon kunim difo. Sisemwa. Mama, yeah dase. Me mo fa ya pom di hu hia me. Twisco, power your dreams. FDA aji ejeje in kratso yatu. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Amakatiapa ampa awusaya toa ansam no aso na asase America man panyira Donald Trump ogusuada ya wototo nyoma ewo ne memu na wahyese amaya wodo bi ya kyese wo madahia animra so na wo bedu America man ni mu a sane wo mu visa no ya tworo so senka wo ba bedi abosome miensa no wo mu di kira sane wo mu hyese no tie no enya de a enei wo bema wo mu kwan biem kura na wahyese wo mu tua bond bia no yesikadwetwe die $15,000 eno no bedia dance na ye fine dia to osa so twen ejiwuni ya ne se kwaba ne se oba America mamu na sese ayede ma wo no wantumi ani so a eyade se wo betumi atwe so ye papa na eno anam so amama bi tisa Zambia ene Malawi man no sa man mi enu chichiru ana wode se so na to won mo so na anam so ama Zambia ban ade abato dwa ya won mo kyese kwaba ne sa no be ha dwen ebe ma won mo dwadie mu won mo sikasam se fa ne sa akwansera ho nsensem wo no abeka chidi amane man sasa kwa bana so obi twu kwan na wakọ Zambia America mamu na sekatwitwi die tese ye America ban atwade ato no so no won mo kyese emuoten na sansansam wodo yi won mo kyese wasana aboso de to so aduo na sa 20th August pepepe ana sanhye no America ban ade gu akwan na yero Donald Trump kyese sane ye baye betimi ateso na ne manfo na o manfo bi no mo abo mo finkrofo amaman so aba America mamu no won betumi adi mra so adi nhye ana won mu yese tunia no sasika boten no won mu hyew se twia na wotumi den hyehyɛ so sa abosome miensa ne yede ma on cha abosome miensa pepepe wo basa ba wo mamu a ana sasika no won basa da ne akire ade ama wo na mmom ye wadwene sa woni America aban no ba batwe a won so no obedi pa sa mmra no atie na weso ne yegina na nsam ne nyinata yede asie na nsam wodo a yede bra mo na no pe no de mo akɔkye no bi ni sei Asante hima na kunedu yadom akwekura wobra wodi mfinhia no eduokron baako sanso na Ghana bampanyefo wo msoso de ababa to dwa enkom hye ne atiye no se ne mu nsam wankasa esitie Deputy Lands and Natural Resource Minister Yura UC Suleiman also achechre kwanya na Environment Minister Yura Mutala Mohammed no opeso ofaso etufo magudi ase na ebeka werem ho ne bobo ne nyina no a anopranso yatena se na yadeba sumu asomfo banu ane yatena se a yabekenkan semi edema wo akosua ejewa kwade boate ni medin mene OBAAPA na ya ketche yenkoi Ghana Today etwaso Odehyieba special local foods abakade enye aduane ne aduane o ye wa aduane ne wa aduane enye nwanwa se Ghana ha ahemfo eyi akese wede na kese party akese se wo pe baabi a wo be serve wo ma wo ho se ye buffet ene wo mo ye se ye local continental dishes a wo bi atwa nani a Odehyieba special local foods e wo hacho atomic kwan no so ho no de entie fre ni local foods ne se enye wo mo ye aduane a na wo mo atentam tomatoes wa pro meko apro jena apro garlic apro no de aye aduane se eya abontine aduane edi yenye ne bisa dabi Odehyieba suro nyame etinye nwanwa se Ghana ha etitire se ministries agencies akese eyi ahemfo na nanom ahema mo wo mo tenase no wo mo si ye bedidi ye didi eziban ye didi a wo mo se mo mfra Odehyieba special local foods efise hono ena aduane no ekoyie Ghana ha ba bia wo mutimi serve Odehyieba special local food pese wo fra eye 024
024-63-59921 024-63-59921 and answer 059-479-7215 059-479-7215 for not with them. Onitimbi epue opue ya wampue ni kwao odi enijie ni mkansha abura bomu afutu nyamsumu ani daso ede enijie biro ni panyina sompa ba ebe sunima sompa TV yabo